Yabepem wɔ barima atwenebo akodia asase so. Mekyerɛ Kumawu. Na ne yɛbɛka nananom ho ama yɛdi papa nantwie afahye. Ɛno nti sɛ mmerɛma yɛ kwan a yɛne nananom bɛkasa na wakyerɛ yɛn Kumawu abakosɛm. Ɔbɛkyerɛ yɛ deɛ nti a odi papa nantwie ɛne mfasodeɛ a ɛde brɛ Kumawu man ɛne Asanteman. Yɛwie a yɛne kuromafoɔ no bi nso bɛkasa. Yɛne ɔmo bɛdi nkɔmmɔ. Ne ahwɛ mfasodeɛ a onya ɛwɔ saa afahye yi so. Ɛno nti ka me ho na yɛni papa nantwie afahye. Within the Silicon yɛnhyia wɔ akyire hɔnom. Yɛwura, pakyɛ wobɛbɔ wo din akyerɛ yɛn. Medin de Okomfo Anokye. Medin de Mamodo. Ana Odosewa. Medin de Honorable Edgar Michael. Ene ahembo boano assembly member. Idi akasa me ma me abana ba kuma no oji. Enam se de me ne ka bitonya me. Bitonya ko bota so ba twena me ne bi wawu. Enti ye BBC na Kumawu etiani ni mu a tournament no it will not be successful. It will not be successful. And the American say this one is a tournament. It's a tournament. And as a tournament, there is no criteria based on the tournament. There is no criteria based on the tournament. It's not, even when you are from Kumawu, it's not Kumawu people alone. Na ubisa me Kumawu abakosam kakra briefly a me de be ma me mai ene se eye obi Okomfo nhyehyeye eye Okomfo Anokye Okay. ayira wa ho Ayira me kakra. obi Okomfo nhyehyeye na ekoba se enkrata bebrachro historians bebre nso eka eye no kore se obi Okomfo ma nhyehyeye mu no odua nnua tu mienu baako ewo kwaman sabrem ene eye Kumasem ena obedua baako nso ewo eha Kumawu eye Kumawu ha na sabrem nso ha nso na ye frɛ ha apemso na nye Kumawu na ya apemso nti nnua no mienu no ena ekyire din a yemfa makro ni mienu ha de ne wui ena ye frɛ no Kumawu ena Kumase de no eye kwama de ne yeye na se so tiase Kumase okay na Kumawu no se ba ye eno no na Kumawu fonso ani ede aduanafo ne di Kumawu akunya aduana twa abrade nananom nyankompa sachi omo no makrabo aye miensa aduanafo ya meka ho bi yakrabo aye miensa aponkyere ne emansuo krama ye ojatua na no ena sebo nti hardly say odi duanani ba ti beka fom ana obetua fa duanani so na senti a ema papa afahye ne ba eye nana kofi fikan sabre no ono nana eye Kumawu hene na berima no title abodin no mai wona na edi Kumawu anim eye hene sabre na Kumawu enye Kumawu a na eye apemso no enti obi Okomfo enhyehyeye mu ene saa Denkyira ko ya wo mokoko ye akyire omosan eto aso atara from kon no eno ene nam so ma wo munya asa papa afahye na sabre no hina na wo ho a eye nana kofifi kan no wono nananom so ne da ye ene first ne so na ye ginananom di ye nananom Okomfo ne ade ne ye gye omo di pa nti omo ka bibia na ye di so ne ye nso ana eye adwuma na eboa nso na sabre no wo mo ku nantwie nananom hu mo ena omo tutu fom ede nantwie no gu san mu be ka san ya woni mu ade pro pacho da bi giso chiri
asɛ daasɛn anaasɛ pankɛsɛ bi saa na ɔmo tutu fam na ɔmo de esi nam no si ɛhyɛ hɔ ɛwɔ pan ne mu hyɛ hɔ to mo si egya bia ni ɔmo ansie ɔmo noa okay ɛso so na egya bia ni aseɛ ei ɛma ɛbeneyɛ ti saa brɛ na ɔmo pɛ mɛɛma ne ɔmo akɔ saa kon nti bɛɛma a wo no so wo bu sɛ oju wo di na do betimi do nsa to ayi nam ni bi obrɛko a onka wish ade a ehuru egya nso ni ase egya ni ase ene ehuru to na aye bɛɛma betimi de nsa to mu akoyi bi no na betimi ne ɔmo akɔ saa ekon ti ɔmo de ne saa na ɔmo nya mɛɛma na ɔmo de kɔ saa kon ti saa kon no na kofi fikan ɔtɔɔye nti saa brɛ na twɛbɔ akɔbi aka na ɔtɔɔye ase okay owi ɛwɔ kon ne nti na saa brɛ no na twɛbɔ akɔbi anso na yɛ de hye brantie ka de hye brantie ate ase ɔyɛ brantie a wɔyɛ de hye a odi adekonwa ne bi yeye okay nti no ɔmo frɛ yɛ ɔmo de nkra baayɛ ma yɛ bɛbɔ amaneɛ sɛ de asie ni na ɔmo sɛ ɔmo fa twɛbɔ akɔbi ansi nana ɛna ɔmo de ne si anan wɔ front nti no odi ɛsa n'anim ɛma ɔmo kɔko mankonimdie bae nti ɛkɔbaa sɛ ɔmo gye ɔmo ho afi Denkyira nsɛm no ɛne saa kon na obi kɔnfoɔ na yɛ kete wɔn nso na yɛ kon na yɛde kɔgye adeɛ ɔkɔfa na wafa no ne ne kuro ne bibia to obi kɔnfoɔ hyehyɛ saa sa no na yɛbɛhia obi a ɔde ne ho bɛto hɔ abɔ afɔdeɛ ti sɛ Yesu Kristo deɛ no agye Asanteman ti ɛhɔ na mentwa no saa ne na yɛ Asanteman saa na yɛ Asanteman saa wɔn ne Denkyira okay nti twɛbɔ akɔdua bɛkra fie kra na yere ne n'abusua deɛ abɛni na ɛhyɛ me sɛ Asanteman ho dɔ sɛ bɛyɛ Asanteman kabom betumi agyina na yɛade yɛn ho nti no mede me ho bɛbɔ afɔdeɛ na ɛden wɔn a wɔyere na wɔn ate fie abusua na wɔkɔ kra wɔn sɛ meekɔwu ɛyɛ bɛtɛɛ saa ɛna ɔkɔɔyɛ na ɔmo kyɛ sɛ na ɛden nso wɔanya ka no wɔasi ne bu aka ɔkɔɔyɛ nti ɔkɔɔyɛ no ɔtena akonnwa no so 3 years pɛ Femiensa. The most brave chief. Femiensa pe. No this and any unkita tu unkita hwe akrabo bi ankita. You said dey na besi. Ewua na obi. Yes, nti okoye na akrabo ka no. Ti otoye. Ti okowu ma Asanteman. Anade ne ho ba afode ma Asanteman. Ti say ye ka nkrata ahodo historians ahodo nipa bebre ka say ye giant it is abeti si twitwa na nam nkete na ye topete. It's never true. Okay. Ti sa de ne de mo. Kumawu ahemfie na make kasa enye no kure. Enye no kure de biara da. Onwuye e ma wo mo fa no besie no Kumawu abonten so ane na wo. Tinana obem. Obem. Ya nana no ya amane bre no bra no edema. Nana eye beri Kumawu. Enti saa bre no na nam so ma wonya saa abodi no be ma ben. Enti oya Asanteman be ma. Asanteman be ma. Ye wo mema na hodo bebre na ye ka Asanteman be ma pa de a Kumawu ma hene. Anampacho akona odi animu ni ntino oni adin be ma nana. Anani mema sema oyeye sama hemfo ne dɔɔso ono na ye mensem edi animu se metimi ewuo mu famu me kona makowu agye Asanteman amanchirima na me no mie no yedi so mfaso nti ye nyan no sa ye njan no ti se ye ka se ye njan obi ta ba ti se ye twitwa no nkete ato apetanye no kore so abakosemfo no ni ngoma bebre akyerese sa never true ti ento sa de they should come to Kumawu and ask ne damna wo ho yes na nananam akonem no omo benya ntam o ma na ebre owu ye ya woda
Kumawu ya wada. Ntama Kumawu ya wada. Ka be ma Kumawu ya wada na just Ede sebi. Yentumi nka no wa hanum sei. Eti nananom mfa nche. Libra na libra yes Kumawu ma hene ntama ya wada. Kumawu hene ntama ya wada. Yaka papa na Nantwie yenum bi say aye ma hada yedi asechire acho betire say na amaye dedi kan me mama papa na madam ase ni modwuma pa yaka papa na Nantwie afasha papa na Nantwie afasha ye nananom Kumawu man benefo abako ehye to ho ma Kumawu ene adu babia adri eba na mamre amane ne titi abakosema ho na papa efia ene adu ha Bema asafo twene ba kodu adaro ma afi ose de nananom agya to ho no ose yesa akofa ba na bibinti enana enye bi ene nyame ayi makom nananom nyina atachi nti ye ba ha ohu de ekoso nyina hye papa no dwumadi aye bedie no ho papa ye bia no nti papa eye dwumadi aye nananom ehye to ose de meka no ose kane no na akon ona nanom bebo sa akotena baabi ebia na kurofofo to aso nti ntokwamu no okokonka oyonko a fanse okudi oyonko so a na waje na saase ne sa anyama basabio ukọ na obi akokon akwaje na dwapade na enyefo tisi ato na mse fa afọ mame a sa wonte ase aha nti mensem papa na nkasa gina homa mensem nti bari ma twene bo akodua Kumawu hene bia mpo no yemfe nana Kumawu hene bia de barima Kumawu hene bia baba bia de barima from barima twene bo akodua odi kan pens besi na yakase from 16th century to date Kumawu hene bia besen ko bia ya barima fi se yedi akon ene yedi ji niema ene Kumawu nkonya ewo nsase enimu adwapade abamo niema bebre ntahra benchine ni nyina ye mensema Kumawu dia enu nti edi ma nya papa yi sa ebeda wasipi na edi na nkasa ye papa Nantwie na anse papa Nantwie papa Nantwie na chese dwumadie ne eye Nantwie afasha na sa ye Nantwie afashe sanse dodo na munim ahomsem no sabio onipa kra ye de eni Nantwie de na se nti papa na yetwa no sabio enka sesenka ohene mmom na ode ne nkotwa so say ye kosa de a so ohene di kan nti sene be ya ne manfo be hu se yewura okona ni breso obetumi akwa a oma what say nti eho amane ni bi no se de Nantwie kokko ebe yi man muso na ohene di kan nti di kan de Nantwie ni bo ohene ho afode what I say nti papa na sa na tie hu se Nantwie ni bo ho a enye se ni pepe nam na awe keke what I say ye de ji ohene kresi on ye kwakon ekodi nkuni what I say obi be ka se ene ya ye nkwa akon aye gusu a ye twa papa faso de be na woso mfaso e woso ne se ye se titi kra obi ka ye nananom aya to ho no amamre ne amane ye nsesa no enye sa nke be na ka se ye jaye but ya to ho no ye abeto osesa na wasesa hunti unye Kumawu ne bio what I say nti ayade a nananom na aya to se bia hini ya yedi nyina nananom na aya to ho na ye to aso nti u medi de ede no wom no na meja de ya no be ka se o beja ya ato se mo de no didi ya na so didi emu ne enye de no so aka ho fi so mo saa no mo ye yom de jensa ase ene bia beto ye ya nso enya bi be di na ase no kwasem nene chirima no say sa enema yedim ene asom fofora ebekan ye nananom som ho titru Kristo som ene Mozremi som no osusu se ene omosom ne bo akura anasa ya abosom som enti dwumadi e bi se no onfa won hu nhim ano so won chemu sen kakra me hu me kro Kumawu yi mu tie ye free yankoda brem nyina na be ma so le sachi wo ho no ye yankra nyina ye so mu ahemfie ye Kumawu na nkasa no ye pa amamre ne amane Kumawu kru na nkasa no amamre ne amane ye utire nyinsa ye ye de ye nya kru a ye beka se
Kristo so mba ye nti ye gya ye de ato ye free ye mofrase ya de na nanoma ya abetu ya som saa na ye de ba nti Kumawu de enye kura metumi aka se no ye de ye nto ya mamran twene kra se bi o se nke de ye be nga ye nyo e na che na ache san se ohene kwakura o se yisi hin foforo si ansana se bi be ya afahye kwa ya ye e no ohene kwakura so take 7 years as I yisi foforo isi foforo we ye no so ohene ye ntoto ye yi ansana afahye be koso akoso ntuhwa last 2 years na ye yi ene na ekwamada ho a berima e de osia yoyo se afi ebedi me magro afi ebedi me magro yenim se tete ade ye no ene enne yade ye no enso ne kakra ebem abefo sem ene kasa bebre ne niam eka ho na papa Nantwie no abefo sem na bemu ana se tete de na na eguso ye asabio ye nyina ye ko ye nyimi de ne man ba ko ye no bi wo ha e besesa but intimacy san ade oni nyina wa ho se de ade nti ne ma kakra de besesa ye bedo asepa se wajemre so ne ye betwetwe nkomo na ne ye pese ye hu mfaso de a papa edibre Kumawu mai mefa konya izina machia otiefo ne wahefo na machia yura bere masa fotwebo akodia ene na se 1.5 Kumawu mahema memfa so de edibre Kumawu de bebre ko ebi amemba ne se ye kwan sem nyina e bana ebi anse aha choki se aha choki ne ye fa no ma definitely eden ya obi beba obefo obi obonsenye enti mfa so de ndi punto bebre Kumawu ebi obi nso ko yewa okọ school wo baby a ohun ne se eho no mo anya ono nso ba fie obi nso se me ba na me ba be boa sa school no enti mfa so de bebre ye kase ye ka yenwie enti di mpuntu nso e bebre Kumawu di mpuntu ebre Kumawu ema obi owo achirichiri ne benchire nyina ehu se Kumawu nso omudi enie na mpacha odi asempa na abetumi aka fa yewura be ma ho yewura de kase ye ka de be chi yewura bo amadwumadie yi mpempe nso epese duru nyina duru se de mamu ahwehwe de obi ahwehwe no se abam nti yewura de ye kase ye ka ne wasema ye nwie ne awie nti de ye kan se yewura bo na o bo no nkoso mu asa na bibia ntumi nye kama yada CP yane nua be ma ba ko nso ha ono nso ye won semfu aba ko mienu bi ebisa no ohene pacha odi ni de sai pacha mi din de Asima Ebenezer ohene pacha o free ata ye betimi afre o ata pacha o free krom ha na krom adi mi free ha ne mu me adwuma na ye de adi ma ba ha na se abedi bodomasi ni se me de wo aha ya beda sese wajemre so ne ye bekasa na ye kan papa Nantwie afahye na igidi se watida mati na Nantwie afahye de mati e ho aba ko se no betimi ama ye kakra me no de me experience bi wa ha na yesua de ho ade wo school ma papa Nantwie eni se me de ba ha na de ma bi hu ya na de ma beti kakra wa ha de se ya afahye Kumawu man eye edeka omo nananom ne amane ni amamre bi ohun ede moye ti river ni se de meti eni se ye do moye bi ache be se 19 years which is about 2007 mu na moye bi ti afini emra omo se ede eye foforo ti river ni se moye bi ache ni ntimo ma mekeka ase kromafo no de agye dwumadie no e wo so yie pa na papa Nantwie so se de make se mesua de wo school mu se o mutwa Nantwie na me fa me ni se yenye de e hwe bi nti fa se we ni me first time am person me de very witness bi was we na mkrom me kwa kotwa bi we sisi hwe we ni bra ye beko resisi yenye easy nti me pese me ntimi said omusie de etwa ne na ebro no mo ye de omo kan wa se me ne
Sisi akura meeting komo kranti rubber ba ko so kwa kuche bi ba na now for sisi masa enye nkura adwuma o ti so be say dey ne dey no mbetwa no so hu said here we see try say dey me am so me dey beka abakwase ma menimfa so far fashion di menim kakra fa ho no na say dey was ya ne ngoma mu no I don't know apese odi wani ku menim na say fufuro wa mission kan ho so amede mission de account amamre bi say no aya na enye wu say o kwase na nanom amamre sa no ebi mususu say sebi ni pekum kura wo ene de ka ho watete bi sada ene de mate nkankan ya wo ho si no ya na o mutie fu say enyimre de ye ni kurumafo enante ba eno no mehu ni say eno ye tete numre mu suo hu ba enyimre mu de ni bia eden aba ende matete seni hu say daytime e bi hia ni ade ne de eno de mehu ehu bi ewum sa ina no mo ka say edu say o mu kodware nkunwa about mu nkunwa bi eno de eno present me mo nyina dodo na nim say edu mre bi a mo ko be mu say na yenye de ye fa ye ni kanya de say me hu say it's a form of respect our mo pese igumafo no yesua bi film say ye koya de ni ese mamma ye hu say ade no mo ko ne sombo mpese china ko kwa go na susenso bi aba so na afi na wo de bedan wo ntime ni hu ni bia eye ni hu bia eye na so bi wo msa nene agokanse ne so wonim enkro na airborne so far agokanse ne Kumawu ana Bodomasi Kumawu ne Bodomasi metimi aka say match a mo be no ne match ni na wo ho because enti America sa Kumawu ye kuro bi a oya ade a me sisiem ne de mabehu wo ha no oya ade opese oye ne bro Bodomasi de so competition kakra wo so hwe brefia fashion ye omo yi a ebinom de tututu ho say ebe kesi ache papa no ebi so mo ka say papa no so be de ebe kesi ache brefia fashion ti emu ehyipa no de so far obi an si bi but dodo a fan obi a person like ne de ere ne ka say yankan ya de achi omu tende against the mu ehyipa previous one e twam so a o man ya de o ma bo mu mode o say mema de hia kasakasa wo kasakasa ndi abade but voice no e try comport o e bi e chire na bibi si dia ba so fan de me de voice no e ya de menim say aban for no so around nti no mo comport o mo sa dia ba say ye o mema kro mu nti no aban amamu a me ha adwene o aban amam kra na voice no so far de no say omo nchedanye yi send the boys the oye din kasa mienu bi o me de kasa wo so far ne de medie ne de so far de my experience in the daboko pa na afa no no de he na ata na chi me de Bodomasi ya bitimi ho ai Bodomasi ade nti no mo e ba no na betutu ono ma bi say awurade ba bia mo pen papa wa nyi ya say mo o ya sha mo nkonda ade pese o oni kro ni bi nkonda ya ko ade ya be cho nyansa ju nyansa jo nyansa ade pese eto mo nyina ne say papa ne de ye no ye kan utafo ye kan ho ya biti ye kan ho utafo de ye de na no mo ma kan ho enti agokansi no mo nka ho ye kan ho bibia wo ye kan ho na de she mo nsa o ma yi bibia ya na mo nka ho na no mo nka ho ye se kan ho bibia kan di etia no say di fa pastor mu ade no kan ka company for no wu ko no o mu gi say de de e to wo ma enti nye ne ikura enti nye ne mu o e di ha ma di ato o ma ja to te nya nyina no anya kro anya kro no asem ye mfa kwase asem ye mo bi free ba bi mejimi o ye kwa ya ti o ye kro mu a kamati free ba bia bi da ne se de nananum ye ya na mo to aso e di ha mo nananum nya hwe samo ya na ma ko ba be twana no ma ko be kuma twana be twana no abutani ba bi o sinema ye nya nyina na nya yes abutani wa boni ya mo bia o ma ko no na we do show boni enam se de me ne ka bi to nya me bi to ya ko ba ta so ba twana me bi wa wu
Yes, let's say. We have Okay, obusa sa de den chia kese bi ma bere ma support ma ko bia na pu ma hin ne ma sa wa mponsa mo ma hima se de o ma sia ayo mo kuro na yo kwase me me anika aha asesa na eye pa kese utim so wo yatim amuni a ho to ho ho so ba kuro mu a ho to kama pa kuro mu de emu pa se tena wo mu kama ekuro ya be ye mema kuro yi yenim se mema nso de ana pinche ne mentimu ase obi aye ne mema sem se Kumawu kuro e bi wom sa ma be ye mema yi okay kuro bia no ya na efa bi ye hu bi sa but Kumawu de ne eda so sentine sa ohwe mu mpanimfo na nkabo mu na ewo mu nti ato so ama mabu nso aye ba no so ya fa sa nkabo mu na bi na ede na obi ade ne panimfo ma no pinche de wo ni tia ne ma ba ku ne betimi aba na ate be but panimfo ba mu e kan ya na bibia afofo nti so basa ye pa bi pa bi very ma sa so na yo nti ku ye very ma onye very ma cha Asanteman very ma moko ebeda ase abi woni mu a ase nana e wo se na messe sponsors adwuma wo ye de kudi na ye kakra bia ohene ya na do na ba na to ho na no follow bia obadwuma pa what I say kitwa bia nsa kitwa bia nsa Asanteman Ghana man we ase man papa adwuma wo ye he unim say history sa enam so nkofo ehu no wow ya Kumawu history kra dodo na tie fi ho do na tie fi dodo na tie fi ntu ye adwuma pa ebeda ase nana insha mo mpa ebone mu hia no na insha o ye kusu ye adwuma tinana ebeda ase nana ye ne aso se oni akasa all right